Numeri Tidunson. Na Urade kasa kyerɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfo no, na gyegye wɔn ho mpanin fie ho mpoma miako. Mapɔma no nyinaa ho mpoma 12 sɛdeɛ wɔn mpanin fie tie no. Na kyerɛkyerɛ wɔn din hyehyɛ wɔn mpoma no so. Aaron din na kyerɛhyɛ Lewi poma so. Ɛfiri sɛ poma biara yɛ mpanin fie biara mu otitire no deɛ. Na gyegu Ahyiae Ntomadan no mu. Adanse no anim. Die me ne wo hyia hɔ. Na ɔbarima a meyi no mpoma bɛfefe. Na mabrɛ me ho anwinwi a Israelfo nwinwi tia me no ano ase. Na Mose kasa kyerɛ Israelfo no, na wɔn mapɔmma no nyinaa mema no mpoma miako, mpoma 12, sɛdeɛ wɔn mpanin fie tie no. Na Aaron mpoma wɔ wɔn mpoma no mu. Na Mose gya mpoma no gu Awurade anim adanse ntomadan no mu. Na deɛ kyee ya Mose kɔɔ adanse ntomadan no mu no, na hwɛ, Aaron mpoma a ɛyɛ Lewi fie deɛ no afefɛ ayɛ frɔmfrɔm agu nhwiren na aso soro no aba abre. Na Mose tase mpoma no nyinaa de firi Awurade anim firi adi brɛ Israelfo no nyinaa. Na wɔhwɛe, na kuru biara fa ne poma. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, fa Aaron poma no sane bra adanse no anim na ɔmfɛnsie. Na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnne ma asoɔdenfo no. Na wɔtwa wɔn nwinwi a wɔnwinwi tia me no so. Na wɔnwu. Na Mose yɛ saa, sɛdeɛ Awurade hyɛ no Sara na ɔyɔɔyɛ. Na Israelfo no ka kyerɛ Mose sɛ, hwɛ, yɛrewuwu, yɛresɛe, yɛn nyinaa resɛe. Obiara a ɔbɛn Awurade tenabea no wu. Yɛn nyinaa nwie sa.